we nansuo no kura se mo na wo mu no bi wua na nanom koto adaka ane nwira ane atuo me de kosie ne nsuo no toto atuo kama asane se okokon bo Asanteman wo ye ne man bi ne kobo akokon ye abuzua mechi aje obi a e ma yina ho akwa me gidi so obo ade atom pipi abako e de ba bedi nkomo ye besua de e de afa Asante abakosemo edim se empanyina ka me ate se ye kasa Asante a enye ne Asanteman tem nko a akokopie Ahafo nyina bono east efa bi afa oti ene nkrotu ado aka na okopie mu e wa Ahafo a yate Asuo Tano edin ya akroye oho ebi ne Tanoso Asuo Tano ne som ya osom e wa Asanteman ne se onim se Asuo Tano ya ete ho asem nyina e Asante hene e na dia abakosem wa ta akire ya Asuo Tano ne Asante benya apam ene se e de beto ye boase ye ne Tanoso mpanyimfo Tanoso ye wa Ahafo mantem ne mo ayesu na ne kwantempo so atwe nkobo ne abusa kro ne ho abakosem kakra akoye ne Asante benya apam enne yimpo adenti e na ayayete se Asante hene edu Asuo Tano emu a sebi ya di bibi katena ni Asante ne hweta no yete sa asem no pa adenti na mpanyimfo kro aka ma yete se Asante ne etwem Asuo Tano mu a eje se ye amamre ma no ne nyina ye nsem a ye tight mu abakosem na edie na tachi ye enti yete sa ye nana ya oye Kyeame e Tanoso ya wa Ahafo mantem mu ebe atwe nko ma na cheche abakosem ne nyina mu e de akye enti ne die ni awdase ye kwan so besrewo aka me ho na ye ma na akwa aba na yentu ye boase ne ntwe nko na bibia ewie mo ane yankwada sinu yankwada me dase you run up on board here na men mo paye bo it body ase ana go dey mesro na wada ho adi a chahwefo the frame o Kyeame kwadwotawia yo Ahafo Tanoso sun fanse bikem Tanoso okay oni yakasa Tanoso kra edin Tanoso no ase kire ne sei Tanoso no kire se ho na Tano oda Otumfour bosom ne Tano aninti ho na oda ye son no mayura osi etu ageman aninti ande yeto wa fro se ho ye nsuo Tano ne da Otumfour bosom no Tanoso wa Ahafo mantem no na so ma yate se esum sikadwa yes okay abakosem mu Tanoso sum wasum sikadwa mu ahyase ne se wadaro ma wetin aka bibia che Tanoso sum asum sikadwa ne kire se Otumfour si etu ageman ona di kuro no ma yana na Kyeame okay yana na Kyeame firi Dwaben Asante okay ajusu Dwaben okay ona yana na firi ena Otumfour de Tanoso kuro no ema yana na Kyeame Otumfour se etu ageman grandpa odi kan na to so me wa se de do hoyi wo gina ho ma wo mu nyina okay ena Otumfour be kokon no ya ni jama kon no okay Tanoso techri okay jumo ena bikem ye nyina eye akonfo ema yewura Asante hene Otumfour be kokon no Tanoso ena obefa no ho de kofiri kon na se okoye no so okodi nkunim evrise Otumfour bosom ta koku abonchoma o Tanoso ana dwomo okuo e dwomo na ta akire bo ban e ta akire na ta be kwen e bekem hini Otumfour konfo eni ti kon ne yekoye no Otumfour konkon no a kodru ba bibi ye dru jama kon anim no de hunu ya ne se
akufuo bi di animu kokɔ wɔm hyehyɛ fugu mɛma ututuo bɔ no a enka no na wɔko ba wisie na eba no na wɔm ni namu na wɔm ɔko ba na wɔm so ɔko na akufuo no ɔko efiri sɛ tama ye wura ɛkɔkɔ no ɔhɛta no bɔ so kɔ no mani di nkunimu a osom no obesom no na ono na yeyi ode be ma no oba na obitum aka ani nti ye kokon no wiye no abosom no boa no ma no kokon sabene ye sante ne be ya tete no asante man no ekokon no mintum nkyira wo hena sebio no wontie de minim se yewura ne kokon Asanteman wo kokon osi etu agyeman ne nanam ne kokon kura won ne koye anu nti wo mo kon ya wiye no wo kon tra bontuku jama bontuku France wo kokko nanim ana odi nkunim wiye no a osa na kire no Tanoso ana obehomeye ana ni tuo no de kokon no wo de pempem ho se wakon awie se de ya na asojafo ye no nso om kokon no om di nkuni wie atuo no oba no de apem wo no we de apem je se ekon no ko awie ye na yewura ye ne sa ye ne sa wie ye no de yewura ka kire na konfo se efiri sada no ekọ no nsuo no boaboa no oduru nsuo no ni a esan mo de aboa no nti ontwene ni kura ahwe nsuo no obekata nani esan se nsuo na boa no nti wonfa ni ni agoro kura nti yewura Asanteman wura se tu kun nipa se otwam woye kurum Tanoso ho a yede nwira bonani ye mane hwe nsuo nani ze ni dia o de mansuo no eno no o de ni di mansuo no ani nti ne bosom no so oba ni no hunu se o ze tete no abosom na ne de ye bibia ne nyamsom mai na nam so di mra no so tena bibia koyiye manananom na bosom sore no se Tano ne kokon to kwano ma no Tano ne kokon kon no ma no eni nti abosom ne baaya no tebe kwen dia wisiye ane takoku abonchoma tachire bo ban na dwumo okuo wo mo ne di yewura chi kokon no ma no ani nti kon na wo kon ye sanse wo mo kokko panti etuo na wo mo tuo no na enkan obia no mo na wisi enum no mo kokko no mo na wisi enum no mo kokko no mo na wisi wo mo tuo tete no mo na mo ne ekọ nso no wo mo de ekoko ma enkan wo no to kokko no wie no mo kire se Tano ne yi na bosom no ya ba ko a no dika na etuo enka no no ye frame tebe queen odi awisie wate tebe queen odi awisie Tano bosom no nko jan anenti se wo bisa asem na kon ho ayi Tano ho abakosem kakra de minim a efa Otumfour kon no ho no se efi sa bre no abisi ne wa me hu se santene hye bo se enam se Asuo na bona di nkunim ti wo twam kura won fa na ni hwe wo de buo ma nansan ya eni be bosumi be se mfa se ni be bosumi ni afe tama brekum hini wu ye no afi abane mu ye ni fie mu brekum hini wu ye no ye wura na obesena ko yi
esan se ne ho ni asem Asanteman mu nti wonam fom oduru Tanoso no nananom ma ni gina yi esan se woni mo mamre ma yede enwira kyekire nani ansa no wotra nsuo no kɔ aninti wotra nsuo no kɔ nanim a na fi ye sane ti sanity yete se ekowa se ohini su twam no du Tanoso a na no mo ya amamre ansa na ye retwa amamre no ana maka no ye ya amamre se mo twa dwan ya ai ihia no na ya de ayi no boniti na ye twa dwan na kyese amamre wo no ya ye ani dwan na mo twa na se kyerɛ se wadaro dwan na twa ye di twa ama nsuo no kyerɛ se ye wura eba Asanteman yiwura ya Tano no no som no wo ba nti ese e ma nsuo no dwan de ka se ye wura eba isn't it was ye kra Asuo Tano esebi baby da ye wotana supro ni nyina ye santehene edia yes a free Kyeame baby a free Tano boyem wona Tano free when start here Kyeame hene ye man hene Tano Otumfour nipa Otumfour hene no adinti Tano no da ho no da ho ma Asanteman ani mpo aburo man kura no wo m kura nyem faso obi esan se eno na ede aye pipe kokko sunwanom ne barase no ne baby bebri di sanity so mamre mu di Asantehene na ne dia Asantehene na ne nsua amamre bia Asantehene dia ti ebesi ne ye wo bra no a wo amamre nya mane bi wa Asuo Tano eye e de boa yura na se bia yura be ye chef bi obedi jumadi bia no bia mo ye de boa se yura chef a edru bia otimma ne nsuma nkwa ahene eba Tano sabre na akonfo no chef a ahye Tano anyimonyam wo mo yura tia wo mane nsuma nkwa ahene ba mahunu be mpre no oba Asuo Tano ebe ya amamre o mo ba ma konfo ko ya amamre de ma nsuo no onfa nsuo ni ya gorokora nsuo de ye wura mfa ni ya gorokora Asuo Tano ewa chiwa bi ana ai ebi ne de na chiwa de ne abrechi na chiwa de pa wo mpe ya abrechi adintia wase nyi de obeboka ani yanka mun samu ana wadawo me na chiwa de ne abrechi e kire se bra Nyankopɔn bo soro ne asase obo nsuo no suo bia wo ba bia so okoda na nipa ne Nyankopɔn bo ye ka akire obo mo nyina kansa na obo nipa aninti aya Tano ni papa no abo akokora wabo akokora ne de koye ne se no mo nyina atwa ne ho ahia se de se be ye nyina atwa ahia firi hei no ye se sa ne te de a nkora na nyinyini nti oba ma obi akopɛ ne ba bi akoda aninti na Tano se mprebia sa wone bia ana onom papa ne sa nipa no na won Tano asem bia no na no opɛ na asem aniti de ye ne se oma bia ka kire bia se wo mra na wanyino nkopɛ ba bi man nkoda ba bi akoda e besom no akora ne kama yan ni e besone ne kama aniti wonne kasa wi o shetam o she mre to so se anadwi ebosa abreya bra na menchiro ho na kokoda na hode okwa ebesom wo kama na osiyu ebra wo kan sa asem na kire no na ebrechie wo ho aniti ebrechie su na dafo pa ne Tano
no yes sa na tie dia wate no so kotam se bra no so you aninti abrechi efiri wa pe na tetetetete no ko bota no amane se Tano asem se na papa wa kan kire bia se wonkonkoda aburo ne Ahafo ntem na hode ye kwa ye besone ne kama yanya ne boni bia yanya ne hwi nti wo mra no ankire na wokokoda ho no so you nti sa na tie dia wo se tem se ne wudi kan na koda ho na Tano sora na jono na ta nti wo ya na kiri kwa aware no na brechi ko bia ko ye no wo se aja fe no mabo me wo se na yo na ba wono papa so ne ni afira no wo se na fe na wo ba no wo se fe na me ba no wo se na yo na ba me ka se ko no wo se da bia fia no wo se ne Tano ko akoda ho di ne sa na tie dia ene ko na ko bia France fo no ne ayifo no ntem ho ko na koda ho ti ko free France na koda ko bia ho saa ko bia ho saa ne e frɛ ne bia ti ne he am no ka se so no wo ho yo ko ayi wo ko ho de say kure dabi mem okay yo kure bo fra Gambia no 1 no 2 poshe bia ne hjem ho demo saa ko France kuro bi ho e fra ho bia so Côte d'Ivoire ho de kromo ye ne dam enti ho no ko bia eno no okoda ho no wo mo wi mu nam wo mo ye ne suo no basa na Tano de ya wi mu nam esanse yewura bosom no yem pese ye de fi beka no ne ba wi na nsuo no kura se mo na wo mu no bi wua na nanom koto adaka ane nwira ane atuo me de kosie ne nsuo no toto atuo kama asane se okokon bo Asanteman wo ye ne man bi ne kobo okokon ye ane ntuntimo wo wua wontimo man ne kan nsuo no so wo brempon na amane no wow Ozua ezo Tano ho abakosem ena yedi sanse ene Tanoso hene opa beda sante na se e wo menhia kotokofi nse na metwasi a Tanoso ni ku twato asa na wo grab na Tanoso no ene wabobo manhene bi wo ba bi okokoduru ye no manhene wo sampa no nyina manhene wo ho na mmom Tanoso ho ne sam nsuo ne da ho no eye Tano no Otumfour Tano ho no be ho me ye ninti ye ho aye se ho na ye di twato se Ahafo fam enso etra Ahafo Tanoso nkrobe ya ne bohye odaroma Tanoso kura ne bohye ye susanso enso Ahafo Asanso ya Ahafo ana adroba ana chira sunya chira ana ya hima enso Ahafo na enso chira kwa no so na abesim tie abesim ya no onum ebohye kakra bi nanso bibi wom abesim no ayaboro na nsuo nti ena onom beda ho na wo mo tikuruda dem barase akire no ho a sukoma di wo mo nti ho nyina ya tansofo asase na nka Tanoso ya ne sunwa hene ne bohye na nsuo nti no be hye ho a nti sama sa abesim no abeda ho a ya ne onom akobohye nti Tanoso fomfu nko a mekura na mbapa koko wo ho na mete me wo fomfo na se bi ba ya mo de ko ni ma wo mo ana se tete ne de anua do ho ti se sukom de unua na so oba na se bebe obaka yo ene bo sese ya se kura na wonya nsuo no bia no mo de anua do sa bre na nte se ne ti ohina wa ba ne di ne se wadaroma Tanoso he fofra mpa cho ye frɛ no nana
chei bafo akomya odikan wana ya wa bay na na wa boniti di insurance na wa ka de ache no this wade hu me say me mani so ade hu na no se bi mo hwa ade mo hwa buta ya mo hwa fini ai o cha ya hwa fini no ho ne se ene kuro da ho na so ohini ni mo na kuro na to ape okay nana no ya na wu ye benfie nsu ni ana awusampan na wote hoyi wani ne mpanyimfo nyina kwa gina se asi enya hene ni nyina yi sa abanti ye no ane kure ni wo Canada won so ye de ball no so won wote ase ani nti ne na ye frɛ na suama ye na nonom omo ye miensa na omo ye nan ba ko de wango nti miensa no asuama ne twato na wono okoware brekum ana kire se okoware ho no na okowo ne magu ho bebre kan won susum ne yede ma no nti se ne mpuntu ode ba no tano different po titru se be hwe nsuo ni yie na nye basbasa garamse ane school sem ana nti no ba ya de na oka che Tanoso ade hye ya hwe ni twato omo nyina fa enye koroye ne fa edo nka mom ni yensom nana no pepe mo ya ayokofo ana ya asenafo oh okay ye mfiri ne ye gire ne dwabe okay Matiana na ye da se kwa we Asante ne brempon yes abrempon mo ba kumaseman mu a afa ko be mu na mo so mu ye wa kwam oh okay na se na asafo kene oh Matiana ye da se kwa odi ni bi mo da ma ye frem Kyeame kwadwotawia okay Tanoso se be we Kyeame wo yes ye da se kwa na mission da se usua na na kasa ya wa cheche nse mu da che di nyina besi wa ha brepam ye behia makra bye bye